Abusuafoɔ mo bia akwaaba ɛba Attention TV so filla oh filla ɛyɛ attention kɔkɔnsa tew me din ane Akosua Sparkles nsɛm ɛkɔ so na nsɛm ɛtrendi na ɛkɔ soro na ɛba fam na ɛkɔ nkyɛnkyɛn na ɛkɔ kɔna na ɛhyehyɛ baabiara ɛndɛ attention filla oh filla yɛn nsa aka nsɛm no bi a mede bɛdom mo ɛwɔ Attention TV na ne nyinaa mu no Mede rekae wo sɛ, sɛ worehwɛ a na wo nsɔskraibe yɛ a na wasɔskraibe ama me na wahyɛ ama obi so nsa aka video bi na Nyankopɔn ahyira wo papa pa yie. Na nsɛm no bi yɛ The Deputy Minister for Tourism, Art and Culture, Mister Okraku Mantey de nsɛm bi abɛtoto dwa. Mede mu nkyerɛmu bɛbrɛ wo. Nkurɔfoɔ mmienu bi so, ɔbaa ne barima, wɔretrɛnde papaapa yie. Both Twitter ne other social media platform nsɛm no mede mu nkyerɛmu bɛbrɛ wo na metwa me ho meba sisi a. Abusuafoɔ na meda ase papaapa yie sɛ wonyaa berɛ de twɛn me ma metwaa me ho sima pɛ de baeɛ. Filla oh filla, attention kɔkɔnsa tew so. Na ne nyinaa mu no mede ka wo sɛ wɔn a wɔsɔ m'asene yɛ Queenvasty Foundation. Buronya aduru Queenvasty Foundation sa so reyɛ mmoa sɛ wɔde sereɛ ba akɔhyɛ wɔn a wɔde bie mmɔborɔ wɔ akunafoɔ no mu. Na biribi a wopɛ sɛ wode ma Queenvasty no deɛ yɛ ne sika na fa ma Queenvasty. Na Buronya so yɛduru so ne mpaboa Hill, side chick ha a ɔhaw sɛ ɔpɛ wig, ɔpɛ mpaboa, ɔpɛ spray na nea ɛhwam sɛ na ɔpue party bi ase a obiara bɛhu sɛ ah wo side chick yi abɛduru hɔ yi. Ɛnhwɛ baabi a fo ani kɔpue mu wɔ Ablekuma Agape Terrazzo, Ablekuma Agape Terrazzo ɛyɛ Natees Boutique and Cosmetics, ɛhɔnom wobɛnya biribiara a wopɛ wɔ hɔnom. Na nsiɛkɔ nsɛm no so a, the Deputy Minister of Tourism, Art and Culture, Mister Okraku Mantey de nsɛm yi abɛtoto dwa sɛ, Ei, Ghanafoɔ, ɛnyɛ sɛ yɛntee nea moreka no. Ɛwɔ mu sɛ yɛasesa movie industry no din, na sɛ wonim a, na movie industry Ghana hanom sei yɛwɔ two folds, ɛyɛ Kumawood ne Nollywood. But stakeholders of movie industry no tenaa ase kaa sɛ, oh, seesei no momma yɛnsesa din no kakra na yɛnhu sɛ sɛ obi te din no a ɔbɛhu sɛ ɛyɛ Ghanafoɔ, yɛn movie industry na yɛka ho asɛm no nti ɔsesaa din no kɔyɛɛ Black Star Films, Black Star Films. Na wei na Owura Okraku Mantey de abɛto dwa sɛ wɔate nsɛm a Ghanafoɔ ne industry players no wɔreka sɛ edin no a wɔasesa no oh yɛwɔ yɛwɔ nneɛma bebree wɔ industry no mu a anka ɛwɔ sɛ mohwɛ na ɛkɔ yie a ɛyɛ concerns no. Ɔkyerɛ mu sɛ wɔn wɔahu na sesei no Nsɛm no wɔde akɔpue mu wɔ Dɔkta Awal Mohammed asɔeɛ a sesei ɔredi ho dwuma nti ɛnyɛ sɛ nsɛm a moka nyinaa ɛnde ɛde no ate ne ne nkorɔfoɔ a moka sɛ asɛ din no a mosesaeɛ no ɛmbenefit mo hundred times koraa no ɔse nsɛm no wɔahu papaapa yie na sesei no wɔredi ho dwa na wei na ɔde kɔtoo Twitter ɛreka sɛ I want to assure the sector that the matter is before the able Doctor Awal Mohammed and as as a listening government the matter will be resolved na wei na ɔrekyerɛ mu na ɔse the Ghana National Film Authority recently announced the new name ɛyɛ Black Star Film no ɛno ara na ɔreka no na ɔse concerns a mo raise nyinaa no wɔrehwɛ sɛ wɔde biribiara ɛbɛtotɔ yie ama mo na ɛdeɛ nkurɔfoɔ mmienu bi so hɛ Ghana we never disappoint ɛne deɛ yɛka sɛ yɛ disappoint paa deɛ na ɛndeɛ ah ɛndeɛ ne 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 Ghana ha Yesu aba sɛ Ghana ba na sɛ Yesu ba nko ara deɛ Ghana yɛnyɛ obiara nkasa biom ne nkorɔfoɔ mmienu yi a wɔn trendy yɛ Delay ɛne Amrado na nkyɛɛ biara na yɛhuu sɛ Amrado kɔ fie wɔ The Delay show so ɔka sɛ ah sister sɔɔ sister ei wonim sɛ Me wiase a mete yi, gyama me ba mawo. Wo dɔ abu ahyɛ me mu a m'ankasa no, m'akoma no aka asi. Nanso aka sɛ woreyɛ abubu mu na akyɛ mu ayɛ mmienu, na wo koraa deɛ wobubu mu a ɛbɛyɛ mmiɛnsa. Sister yei, hwɛ, ɛwɔ mu sɛ woanyin asene me, yɛhwɛ a yɛ 13 years difference, nanso Wo ara na mepɛ. Na wei na ɔhaa ne ho kɔ postii delay wɔ ne Twitter page so. Ɛnɛ deɛ Ghanafoɔ se yɛ nsu mu ɛ, yɛbɛka papaapa. Ɛndeɛ nkorɔfoɔ twerɛ too Twitter hɔ papaapa. Ma menkenkan bi ma wo na wo nso fa w'ani hwɛ berɛ a me nso merekenkan yi. Ɔse Amrado, 26, finally confirms that he is dating Delay, 39, the young exuberant rapper. prefers drinking from an old well. Ɛyɛ a yɛkeka sɛ ɛyɛ ma ne nyɛ wo ya because wɔn na akɔfa baayɛ. Wei nso sɛ Amerado went on the Delay show to shoot his shot at Delay, a legend I know, my idol. Ɔse newest couple in town, Delay and Amerado doing the most. Delay ankasa she be fine woman. Na yɛtoa so, ɔse Amerado then Delay dey make Adekai Medikal then Sister Debbie. It will surely end in tears for Delay. Na de ma menkan wie na yɛmbra saa comment wei so. Ɔse if you book your booster knowing it would delay important appointment for, say, those with cancer, who selfish one now. Ɔse wei sɛ abotrɛ abotrɛ saa Amerado take corner Delay. I take I start dey chase sugar mummies no be now. Amerado for drop PDF give boys. We all deserve the best. Wei so say imagine the type of woman you have to be to delay a cancer patient treatment to give an almost meaningless booster jab to a young healthy teenager, a national disgrace. Now obi so say Amerado and Delay is official now, but please oh, we don't want any Medikal then Sister Debbie part two. Hey, Ghana fue ha na masɛm bisa ne ba no nsɛm yi akokɔ so, akokɔ so, akokɔ so. Yɛhu yɛ sɛ Delay anaasɛ Amerado abɛka sɛ oh, yɛ date no, yɛ date o, kɔsɛ yɛhwɛ a Delay is 39 and Amerado ɛyɛ 26, nti sɛ wo calculate na wotena fie na calculate, ɛyɛ big 13 years different. Ɛna yɛhwɛ Delay so a, Delay yɛ sɛ ɔka ɔsɛ someone son go find me one day. Wanka sɛ someone son like Amerado go find me someday. Na Amerado na wate ahwɛ Delay dom na deɛ Delay nka ahwɛ na ɔpost post pictures na deɛ ɔkeka nsɛm a ɛnɛ na Delay wɔn sɛ Twitter hɔ deɛ yɛtumi ka nsɛm, nanso na mehu de nti a Ghanafoɔ, hey, we never disappoint o. Wɔde Delay ɛne Amerado bɛtoto Sister Debbie ne Medikal mo. Na mo nim sɛ ɛwɔ hanom se ɛna yɛhu Sister Debbie ne Medikal ɛne ee ɔdɔ baako, ɔdɔ ebi mma ada. Yɛyi Nana Ama McBrown ɛne ne kunu firi hɔ a, yɛhwɛ age difference, the same thing. Yɛyɛ ɔmo fi ɔmo de ka ɔmo nka ho because ɔmo deɛ deɛ is perfect. Ne yɛ ba Medikal ne Sister Debbie o, ɛyɛ ne yɛhu relationship ne ɔmo akɔ so na edu baabi a yɛsi ɛy Medikal na ɛkɔ wale na ɛhwan a Sister Fella Makafui ne Sister Debbie nya ɛyi broken. Ɔno deɛ na ɛnyɛ broken heart baako, ɛyɛ broken heart thrice. Ekyɛ mu bɛyɛ tere, ɛna ekyɛ mu wɔ ha, na akyɛ mu wɔ ha, na akyɛ mu wɔ ha, na ekyɛ mu bɛyɛ tere. Sister Debbie sugar mummy ɛna ɔsi ɛyɛ Fella ma edua edua bi eni hɔ a ɔbɔɔ Fella ɛna ɔkeka nsɛm a nanso mi hu de nti a Ghanafoɔ ɛde Amerado ne Delay de yi ɛbɛ compare Fella ɛyi Medikal ne Sister Debbie, because Fella Amerado ne Delay wɔn bɛ kyerɛkyerɛ mu nka nkyerɛ Ghanafoɔ sɛ ɛy Ghanafoɔ yi te sɛ yɛte yɛate yɛn ho ase nti yɛ de ti dɛbi dɛbi, anaasɛ yɛate yɛn ho ase. Yɛ obi kora akɔtwerɛ to social media sɛ ɔno ɔpɛ bɛrima a ɔbɛyɛ aduane, ɔbɛyɛ clean, ɔbɛyɛ biribi ama no koraa no, ɔno koraa Ghanafoɔ yɛanka ho asɛm. Nti Ghanafoɔ yi, Delay anaasɛ Amerado ɛmbɛkyerɛkyerɛ mu nka nkyerɛ yɛ sɛ ɔma start date, nti mongyae saa comparison na mode ɛma Medikal ne Sister Debbie. Medikal ne Sister Debbie deɛ deɛ atwam. Ɛsɛ Medikal is a married man with a beautiful wife. Ɛnyɛ sɛ no Amerado no, Ghanafoɔ ɔmatu fo papaapa yie. Ɛnyɛ sɛ no sɛ wopɛ a you wan drink from an old well, nti de ɛno ana wabɛ drink deɛ Ghanafoɔ ebɛgya wɔn nso, nanso ka ne deɛ yɛnnyae ka da. Na yɛde wie a, el ɛna ɔso sa ɔno nso de nsɛm bi abɛto dwa sɛ cyber bully ɛno deɛ, ɔno deɛ n'adwene mu deɛ ɛnnyae da. Yɛwɔ man mu ha ana yɛhu sɛ aberanteɛ bi a ɔyɛ journalist a ɔyɛ blogger ɛwɔ Twitter a ɔde nsɛm bi bɛtoto hɔ. Ɛyɛ deɛ na onim sɛ daakye bi ɔbɛakɔhyia saa nkurɔfoɔ no deɛ, one day a ɔgyee ne shirt, ɔgyee ne kyerɛ, ɔdress decent, ɔkɔgyina mic anim a yɛsɛ "What is your name?" Bɔbɔɔ ne din, ɔsɛ "Do you remember us?" Na waka sɛ ɔsɛ no. Na deɛ start read comment, yɛ read comment, yɛ read comment, yɛ read saa oh, ɛno nso de nsɛm baeɛ a na nyinaa fa cyber bullying ho sɛ asɛm bi ba wɔ social media anaasɛ ɛkɔka na wanhyɛ da nka ne yie na wode yɛyɛ bi fra anaasɛ ɔka na wanka na woyɛ nkurɔfoɔ wei na ɛyɛ cyber bully. Na wei na el ɛkyerɛ mu aka sɛ Ghana man mu ha sɛ social media ɛna yɛafa a yɛatotɔ nsaase wɔ ebi atɔ one plot, ebi atɔ acres, ebi atɔ half. Ɛnna ɛdan no ebi mu kura esie wie a mansions a wɔasi no, ɛnyɛ mansions ketewa. Na mansions no adeɛ a wɔyɛ ane sɛn deɛ, negative comment nkoaa na wɔtwerɛ. Na cyber bully so ɛfa negative comment ho koraa deɛ, ee, ɛnna Ghanafoɔ mu ngyae. Albert koraa, saa ne campaign na ɔyɛ no, ɔbɔ ɔbɛyɛ no anaa wahyɛ ase anaa ɔnhyɛ ase no, mu ngyae, because cyber bully deɛ, social media hɔ deɛ, ngyae o, fi sɛ Ghanafoɔ yɛyɛ nipa, ɛna nipa so deɛ, negative comment, ah, ngyae da. Ɛyɛ sɛ Ghanafoɔ yiyɛ ka kyerɛ mo sɛ cyber bully ne ngyae. Nti Albert anka obenya a, wo deɛ ɔntena baabi na ɔngye drink bi na ɔhome, na ɛsɛ social media hɔ deɛ, ɛsɛ ne bronya asa so aban koraa deɛ, gyae negative comment. Negative comment ɛbɛba ma wankasa wɔnte ase. Nti ela ɛdeɛ yɛate cyber bully deɛ, ngyae nso yɛsɛ social media hɔ yɛnnyae hɔ kɔ na asɛm ne ba na sɛ ɛwɔ sɛ yɛka na ɛwɔ negative comment na ɛwɔ sɛ yɛka deɛ, asɛ ka deɛ yɛbɛka, ɛyɛ positive so a, ka deɛ yɛbɛka. Nti ɛyi ba yɛbɛka ne nyinaa ne sɛ yɛntwa sɛ cyber bully no so ɛbɛgya yɛ, fi sɛ wonnim baabi a daakye wo bakɔhyia. Albert nim paa sɛ anka ɔbɛka ɔbɛkɔ Next TV Star so a, anka megye di sɛ anka comment a ɔyɛ fa Bridget Otu sɛ waameyɛ ɛne Nana Aba Namoa no, anka ɔbɛ retrieve koraa dedaada ansa na ɔbɛto ne nan akɔsi saa GH1 hɔnom. Abusuafoɔ, na asɛm a el ɛde ma Ghanafoɔ sɛ cyber bullying ni deɛ, ɛyi ɛnya ngyae, na negative comment no so deɛ, ɛbɛkɔ so akɔ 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 mo ankasa koraa no monte mo ho ase. Na nsɛm a ɔde wieɛ ɛne sɛ, sɛ woyɛ celebrity anaasɛ woyɛ ankonam na wɔ social media na ɔde bi bɛto hɔ na ɔnim sɛ ade na ɔde ato hɔ no ɛnyɛ wo anaa ɛmfa wo ho a, ɛne deɛ woni sɛ nipa no ɛbɛma negative comment ɛfa ho a, ɛno deɛ wontumi nka hwee, fi sɛ wonim sɛ meɛmfa me ho asɛm no a woka no, meɛnyɛ me asɛm, me mehyɛda koraa na mede bɛto wɔn, nti na woka no koraa meɛmfa m'aso akyi, ɛnyɛ m'asɛm koraa na woka, nti no fa wo ho. Na sɛ wonim sɛ yɛwɔ aso deɛ a na akɔsosɔ so deɛ, nyɛ wa na akɔpere ɛpɛ w'asɛm. Nti efutu ɔde ama Ghanafoɔ nyinaa ne sɛ woyɛ adeɛ a, ɛyɛ ahwɛ ne yie papaapa, na sɛ wonim sɛ wode ade bi ɛɛto social media hɔ na ɛmfa ho a, obi ka ho asɛm a, ɛnkɔsosɔ so ɛma no ɛmbɛyɛ nsɛm bebree a ɛde cyber bully ɛsan so ɛbɛbrɛ Ghanafoɔ. Abusuafoɔ, na megyina el so ɛde Fila o Fila asi na meka mo sɛ wɔn a wɔsɛ wɔn asene ɔyɛ Queen Foundation ɛne Natis Boutique and Cosmetic. Medin ane Akosua Sparkles. Maa mo ni tia mo ni hwɛ. Meda ase papa.